na ni nyina mu ne se abakosem ne amamre durumre bia ne etoto nase nti fie da bia se dwumede ya to din Vintage Friday work and happiness adwumani ani je obetena se na one yen kwadai ne yempanimfo yi ahemfo ne obi bia awena so a etie yen atimi atie enoma ne nsem bia tete no ne wo ne mpo bebi wo kra yebu ne yesiri trase na na yesa amwakọ ababiem ya me de ene oba ntemu na atomi bo ho ada se me bantem to me bo so na bibi esa kwan na de kwan mu da hotro no na se me bantem na me ba na me fa ofankwa prosifo no ho ndi sa bredi e mechia won yesi kokosechi okasa bu ni chirefo a ya no wote kokosechi na won ho bie mame me se aboa kokosechi okasa chire bu ni chirefo a ya no wote nanso wote na bebuom ya no wote nanso wote na bebuom se tiri me se me ma won achi me ya chia mo me twedi tie ozi ye from ehefa ofankwa polisifo no pay ofanko beria ye chiachia mo pa na no pa polisifo amo mo bo adwuma yankopon nhira mo no nka mo ho ai na me ofa se ade bi wo ho a ya na me hwa nanso etwa se se gina ha e ya kirem ene ye beba ntoma no so na nia medidi kan ne se ya na ye ka ye kasa no se odi animu a e kire baako a bedi animu a eye dodo nanso eto me bu ho a ya ye nhwe emfa enya adwuma yie okuafo enam se fo no e ba ye nti no ya na ye twemu akoye okunani ana okuani nanso yesu de o mun ko Facebook na mo de mo fa comment na so mran de mo pese mo busa no me busa no okuafo oye baako okuafo eye baako ena na wa udi kan fo na e ba ye no ne ba esanse o ne ba ye nti no ono aba be yi fo na free ho okay sanse se o ni free ho a eye akuafo se akuafo se o ni ba dia okuafo na oye baako enti onu betimi aba okuani wo ye no okuani a na wa ma asini trust sanse o na di kan ba no wo de fo ne ba eno ano no okuafo okay wahu na okoye no okuani a ne je se eye baako ahyase ebe wie no nso eye baako me person on tias yeah obi ye okunafo unse edin eye kuna na wodi aha ubi adwene mu eye kuna na wodi enti oye kuna nti okunafo ni nie ekunafo no wo ha that's wo mo doso be ma ne ware ma bebre ekunafo no na atena ase no ekunafo no e na atena ase no anaba ti ane ba epepepe no eye dodo okunafo na atena ase uzo ye ba akupe ndi wo be kokaka no okunani a ne che se ase ba akokabia no wo de akoye dodo kabia ana wa kan ni se dodo kabia de ye ano ekunafo no wona atena ase okunani no watena ase dada uze onu okunafo no eba ni no meka ho bi nokre sanse onaba nti onaba na eyi ba akode na aba okunafo na atena ase me person na ti ase e wo ha e mai okay dodo na wona edwuna edwemu no na wokoye okunani a onaba pepepe no ense se ni no ba okay onaba no ni kwase ni no ba just say ni ne ya baako ono nso ka baako asem ne just say baako no waka ni mpire no enti se yi okunafo no free ho a eye akunafo na ba yi okunafo no free ho a eye baako no aha akunafo ene ho ene eba what about say de ono nso so waye baako pe yese bia be ma no ware bebre no mkoye akunafo no oyo okunafo okay we no nana said ye wo kire mu no se nipa na dwene mu ha obeti ni bibibi but wo my deep education pa enti emfa na say asofo we no abai die
un say o de aba asofo we no ma bai die woyo na ani ba ye pepepe no eye dodo ntu ntimi nka no osofo we no there be osofo we die sada sabeti right sima ka na watch bebe no na odi eno de odi esi ho a e wonam say me interest about pa me yere kakra na watch bebe no opening ti amo beba amankuo oredo beba ene me sure oredo achi be ko fufuo bi adi o ha do oredo aba na sa de wo ni eti amo na hu se eto me bo no bi gina dwemu kasa e wo mu se ne kasa na ede na nso wo hwe ne nsisiso ene ne nkyerɛmu no a na ba bi wo ho a na abutu te se obi atworo ne ka ho nyame yede no wagya o no oja o ni pepepa aye dodo je no bi say nyame dodo be na ede o nyame yede se wo tro dia o ni na ese ba ubetimi o ka dia ubetimi aka na sa nyame yede ene ye ka na mo o tro dia na ese o ma ensusure bi bam na ye onyame na onyame ba ako we no minim say ye afamu de right ba me nyan so anke besa kruchire di egu nwoma enkrata mu Ghana publisher for no wo hwehwe wa kira kwan ene me mo abo number mako 10 times enti adisuano me de besi ha na eba me de to aso no ene se yemfa yensa bonkum enkyere yese akura kwan ya ni tate sa ben pa yemfa yensa sabenkum enkyere yes ana ye papa akura kwan na ase kyerɛ sɛ na yɛn akamfo no etomri bi wɔ hɔ a yensa mienu no ye wɔ nifa ene ye wɔ benkum nanso ye wɔ gidie wɔ nifa ni mu sɛ eno na ye de ye bibia sabi ye wɔ gidie wɔ ye mu sɛ bonkum no sabi ye de siesie ye ho baabi enti bi ye ho baabi na ye de siesie no akwa sɛ wo de mo bi ade kora ni die nim no kre emma oni no awoje no nanso wo kwa kwasi kokko kuro mu nso de a benkum no kora na ye harma wo ya eye wo amane no wo amamre yenso ye ha ye amane ne amamre ne sɛ bonkum ye mfa mo bi ade wakai mi ase me ne mrante bebira nam na mpempi no ya mehwɛ sɛ de bebiri na etie obi wɔ hɔ a aise nim no onim akwese kwasi kokoko ayi no wo mo ade a aise no de ni benkum de amount that is it sana won egusu we koso it is sometimes obi kra na employ wa ohun say na opeso kyerɛ sɛ a me secretary o bebre na nim o ɛna nkyerɛkyerɛ no so nhyɛ dan kɔso nti ama na good sɛ wo ka ho asɛmi enti ye wo ha die si efu sɛ sempo ukosu ya no wo ba bi kura na udu ha so oti ase sɛ ye akan no ana ye fan sɛ Ghana ha no sɛ wodi bonkum de ma obi ade a ewom sɛ bi a obegye nanso ni mu no enye ne de san sɛ ojire sɛ wamfa kwampa so wabu nanim tia na mo so de ni fa na ma ne de a no wahu sɛ ɛda ne kwam ti sɛ wo papa kura akwan wodi bonkum kyira a ne jesa ase wo papa no kura sɛ bi umu no na meti asɛmi na akwa bi left wo ho odin sɛ benkum na didi school nyina odin sɛ benkum na tworo na wodi domanim kopie mu na asase to bi na ba nti wo mkɔ ohene nim no wode ne nsa ye ya na em sɛ wode ne sɛ benkum ma ohene na de ye twa ne dwan but no e was sɛ odin sɛ na didi sɛ na meka sɛ ye wode ne sɛ benkum akan de sɛ wodun sɛ benkum didi o ye de ya gi atum sɛ wodi bibi mo bi a emfa bonkum sɛ be wo ya benkum ano kra no ɛsɛ sɛ wo hu no ha sɛ efi ahemfie na meko de ɛne akwasi ɛwɔ sɛ ɛkyerɛw be di manim na eduru benkum a ho sɛ me benkum na ɛha enti na wo di ni fa na ye ɛno no kyɛ sɛ wayi wo ho afim enti sɛ ɔhene ti dwom na de wo nsa bonkum ama na de ɛne ya fa wo de bia na kyɛ sɛ wo amu ɔhene no sa na sɛm no ti